Ahaye Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yede kunja papa nkwa na yedele. Se ope ekunja papa abla Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yawa kunja bia wa ha kunja bia ope bia. Egypt ekunja, Germany ekunja, Italy ekunja, ekunja bia de bia onim se ye kunja papa no e na Isaac Nana Obiri Yeboah odele with. Ohwa kunja amesimu. Na wangasa ohwa kunja la we Egypt enye China de ni. Eye Egypt akunja. Odi hwe bia no kwa se de bia nete e bia papa every Egypt a de aba we ye de ma etufo bo ekunja bia ope wasase we so na Obiri Yeboah nko na betuma mo China ekunja pe e na ye ni bi but ekunja bia country bia ekunja ope no ye de wo se bla na be challenge yen na be bi se ekunja ope se ye ntumi enya ma wa bla Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise e wa be kan free pipe junction ho na usane first round second round no Isaac Nana Obiri Yeboah Furniture Enterprise ewo ho. Se o pese oni Nana Obiri Yeboah din kita ho bia. Fre 0558 78 2268. Ana se 0277. Tie no mani ye 0277 469933. Ekunja bia o pe no. Isaac Nana Obiri Yeboah no ntunchia. Se o pe kunja we ene ne mpa seka. No ma no fre no ma no Isaac Nana Obiri Yeboah be ma we kunja we ene ne mpa. Ekunja bia wa ha bia ope ene ne mpa seta na Isaac Obiri Yeboah nko na ebetumi ama obi ewo Ghana Sinichani Beverly Afaglo enso ede eye ne worry ababonten ababekasa ewo eye Jackie Appiah fia wode ebaye na wono nso akire mu a Ghana fo enyanya atwomo no ne sebe wo mo abrabo a wo mo freak de wo mabo besi ne ya wo mo nhwede hu anu yie papa bia esanse se wo ye nipa da sani na wo tenase na wo de wo ye wadwene se nkrofo ho nsem na wo beka na brebia enu ntini se wo kaka wo bia anka ma wo na se wo kwa ne na pema na abekwa akopem esanse o man Ghana mu de ka me ayesa wadwuane de ye ni na so wasem ebeto ho no mu ya de ye beka papa wo kasa nsem we nyina no ede esi sudua se dodo na wo mu ekire wo madwen ede fa Jackie Appiah fie ho na waye sei no ya de a Jackie ye wo bia oboni homodin ye papa enu nti se trusi ni twam a niema den anase sinsa den no eno na ye de ma Jackie Appiah na nso wetwa nso a wotimu ni se wetwa ne kama tesemfumso biara nya den emma ho enu nti Ghana fo ebe ya sansem keka na mo keka ni nyina munjai esanse Jackie Appiah ye wo bia wo besi ni twase na adwumadie no ehye so a ade a wono no wo charge 5,000 enu nti no ade a obetumi aboaboa no ye nyina nso ye be hwe Jackie Appiah twa asini nyenne ye mu bebre ho no mkra na ye nwo ye na nso ye ba ye beti bi movies ahodo the Kenneth Mine Princess Tyra ni nyina no ade a na Jackie ewo mu o play vital role ewo emu enu nti no ade sika ahodo ade ama no de se wakase wo besi de chense ekura mpo anka ade a wo besi enu nti ba ya Ghana for sansem na mo keka ni munyae mo ye ataneshi image a chese ema wo mo sini twam sanse wo bi wo ho no mu a wo ye adwuma den papa e de hye ne ho enu nti wo mo tete banks ni ahodo chese professionals ahodo wo mo kra no entimi enya sa sika ne payment na nso wo ba wo homodin yie papa na wo de ho tu nyame so na adwuma a wo ye sini twan wo yire ho twan yie dia ya de sika de wo bedi bi papa enu nti sansensem na wo mo ekeka ne wo mo nyai na 5,000 de 1 year akra no ka so de be bibia wo de be bibi nsem bi wo tro nsem bi ade gu ne wo mama me kwa na menke kantrem wo say they started talking nonsense when we shoot movies for 5 to 10 days and take 5k the least. How many of those so-called professionals make that in even a month? But when they build, they will say it's hard work. What do they think we use our money for somehow? Ebusia for not just a Beverly Afaglo so sem na wode abano. Wotimi hu ne say she's talking out of pain. Esan say ade ewo wiase a ya no. Sa wo ya ade wo biri wo moja ni ade pe wo bibi. Na di patenche na wo mo kan sem ade fa ho say o nipa we ja no. Ye me masem ye sugar daddies any ade enu nti na ewo kire mu a se Jackie Appiah e di sugar daddies asinifi a wo a wote ho a wo kire sa wo de wo mfa sugar daddy da wo ba brabo a etene de akọ heaven no de na wiase watumi aye ana ni monyam hye na watumi de ahye obusua ebi ana wo kase kura wo nware wonim ne akwaso wo wiase enu nti di se wo be ya ade wo mayi mu a moma yenjeje na baba na sabi ye dodo no ya na anu ye din sanse meka sei se Jackie Appiah wani so ade hunu bi foforo kra no peso wo ye ade ebata sa ni fie wonu wo de hye Ghana ni monyam a ensam wa ebubo bei ya ade a ebetu ni sintidua
enu nti ne Beverly Afaglo na de nsem no ababeto wo kire mu anke ye hu ye nka wo bi ebosom yakatua ana sika bi a waji ewa adwuma mu ne ye mfa ntudwa nanso Ghana fo pushi wo mesese man no ahyase se wo kasa na wakaya ka se eyade 5000 ena wo agye enu nti ne wa hwe se watwa movies ahodo bebre egu ho no mu na chese sika ne de wakasi woni sika na woboa na japade nso de ne afa nu asase erinti mu wa no na amaya madwene sa biribi ambagye agua na amatena se ne makansa no de mu nkoso na monka na wani abra mo kan na Jackie nso wo koso esanse wiase we no se wonni dwuma ya abonsam bopa enti wonya dwuma nya wutifia obi ekwa wode safo abegyawo na wode gare ne esi kire gya asa me maba afama wo mo ne de sa pepepe na ebekọ nti wo san wogi agua na ate kwa enkrofo ho nsem na ade aye waduane a wudi aye twa Appiah wudi chi wo sedane da nyina enu nti nsem bi wo honom ne yeka na yenim se emoa yankase abra ba ye hwene nyaye esanse Jackie Appiah ayade amasese wo bibiara ma na wo mo nso aye wo ma adwen se wo mpese wo mu ye bibi no sa step ya Jackie ateki abe motivate yen ama ye for Ghana hafo ma na chese yen so na ye pese ye bibi na nso abembo ne niam nkitinkiti bi esuro no na Jackie ayi kwan ni mu ato honom se oba biara a waye wadwene se wo vision na opese wo ye adwuma no wo follow the steps a niam bekoso ade amaw enu nti se woni sugar daddy na daye se woni asemasi se woni de Ghana fo kanyina ye nanso wono Beverly Afaglo de woni mu se Jackie ye obi a obone homodin ye pa wo ye obi a wonfa niam nso so nheni mu nti ane ne sika ne de wo benya na kese pa ne wanyanya akosi bra wonu akasa beka ne sa afedie mabre sika na bume so sika atetse me eduru bra wode sika yesumie daso no afe no beka ne sa afedie wagu ahome ne ho ato no nti Ghana for de mbeka monka esanse wono de waye bia waye na wankasa wo hu afie no na wankasa wo tenase na wo kan sem bi ade fa ne ho no wankasa style ben na wo sie hu niema de si fa nti na de ye Hollywood for wo mani abrepa kire se mudi si wo mo de bedwa enti ebe ya Ghana for ye nsensem na ye keka no moma ye mfa nso honom na yade a emoa ye ensem keka na adoso na ye nya atwom no na ya yire ho sugar daddy wo bi hwa mi sesi a wo so wo sugar daddy ho na so picanto ba kokora wontumi ntoy wo bi hwa mi wuti sugar daddy ho na so asase one plot poni bi what is singing room enu ti se Jackie wo sugar daddy na wo de si mansion de na wo so tu hofo someone na me de ba ye no de na wo fa free mu de wonti asie bia comment section bo mo de fa wo mame na afi ni yentena se ni ensam bia mu ni enfa nkyere mu edi a meje so aye dwa so hima ye live on all the social media platforms no eso mesa no share bi ma Plus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, Appiah, a church for our quadrant award, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then location of Abeka Park Junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi anada ma na me mo bi kasa me frama wankasa frɛ abati di Ebusia wonim se abefunim de ena sesei ewoso wonim se wontimi bibia ewo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka ho wosan so enim se sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan abewremu ana aso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem enonchi enene me kanfo prophet Dr. Abednego ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu ewo sunsun semu a ode ji Nyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu eronti onyankopon enam ne so edi a new spiritual science technology edi ababontin a ye freno eye castoplanto technologies beba cha wo hwe prophet Dr. Abednego a owo insam adwagiri castoplanto technologies casting out negativities and planting in positivities. Ahaye Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Ye de kunda papa nkwa na ye dele. So ope ekunda papa abla Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Ya wakundwe bia wa hakundwe bia ope bia. Egypt ekunda, Germany ekunda, Italy ekunda, ekunda bia de bia onim se ye ekunda papa no e na Isaac Nana Obiri Yeboah
or deal with Osha Kunja Missimu. Now Wangasa Osha Kunjala way Egypt and China did Egypt Kunga. Would you share Biano class the reality? A papa. Every Egypt I where you demand to for war, a could be a power assassin. Now, no be a one a bit more. China Kunja pet and a yenigi. But a Kunja be a country be a Kunja. Open. Yeah, there was a bladder challenge. Never be say a Kunja open, saying to me, a Yamawa. Blazik na obri ya boa enterprise. I want become free pie. Jansen hona. Usane first round, second round no. Isaac na obri ya boa furniture enterprise ewo ho. Se o pese oni na obri ya boa dinkita ho bia. Fre 0558 78 2268. Anase 0277. Tie no mani 0277 469933. Ekunje bia open no. Isaac na obri ya boa no ntunchia. Se ope kunya we enene mpa seta no ma no frɛ no ma no Isaac na obri ebo abema we kunya we enene mpa ekunja bia wa ha bia ope enene mpa seta na Isaac obri ebo anko na ebetumi ama obi e wo Ghana ha